Abarabe. Hey. Now Abarabe. Me bad friend me buying chai biasa. Sa. Na se kwa ni egbo udi yon. Na me no so aga kra kan wasem kra. Wasesa sei. Ni panya na nimu de ko ya na sa de ba. E bia kasa no ho ayefe. No wasesa sei. Ne ho de ayefe. Na me kasa wasesa. Se wasesa ma no ho abeyefe. Ene kan se na kasa wasesa de ase de. Na bibia boko de. Nyame bibia boko na. Akọ no ni achi nyofu bebrebe sei. Kromutan de ono de che na achi nyofu. Enna memo wasesa. Wadua na ase nyame ne de ma. Wadua bi aka. Wadua bi aka. Oh, I move you on my family house. Yeah. Is it what about sitting on us? Oh, c'est des. Yes, you are. You they say hide the same. The crowd and I said, "Crowd and me cook, must cry by." Must cry like a crack. Some busy filling station around it. Could you pack? Hey, wow. Yeah. Some was a cast in the chumana, a boom. And then no becone is any now fast. A motor for go so. Just a India may fast they give you answer. Then I treat a codas as so. Assassin. No, you know, you need so he said, I on him easy. It was him already. I am a mental. Hey, sir. Now, because I'm so the Brewers. I guess I niku. Aye, you bad day. But we stand about so much as settle Sunday. With the old boy. What do you was? And I can't go. I face in the face. Yeah, they could say. Yeah, the boy. I can say. Yeah, the boy of blue. Oh, best. Okay, now, off on where you do. Hey, me party pal. Some filling station come am say me wi a na come me na manager. Manager, Agya do student ko bit na. Na me first school for o me pen be wi a. Ai, ti ba wi a go. O he man te we kasa. Ba betin sempa. Ai, kana ikra. We Jimmy to over to the obi a share crash o say here boy. Jade e dia de front da say o me so no. Come on, we say she should come for Nadi minam. Oh, no, some me hama. Osaa wa nice wow. Why nice? Why nice. Come time on be so ga na we nyaw. I said a man some different color be. Unko an okokuru ma ya wo do color na ba ye. I said na me ton fam ko. Yeah, where is that? Wow. Na tade no wura ko wura ni true. We power ne shower ase ya. Tade di ni mu. Yeah. Next time ba me nya me abobo. Say wo na wo kire me sa den shower ase de no. Kokoko nam Ako, you don't tell me so continue. Osaa atade ama me kon do se nka kopon bo me ma atade a. Zaga o. Ene na se ga o pe Pantang kasa. Tumutia. O ka asem o. Tumutia. Dia me di no. Aso o ge ni se jimi. Ai. Ha. Wo. Mejimi na anye ge bia na. Ye ge bia na me onu wo. Da na no wejimi. On dey say da wejimi. Kafra. Why? Kafra. Hey. Kutisa unana se hanyina dondon saa o. Odon sa mia sukura na atom. Wura. Meba, mama sima mienu. Me kwa haben na mate haben bi aba. What? Da haya meba sisi a, why? Sima meba. Kollege Komfo Agya Osaa be yon sebi
Sabio. Anamunda ya Sabio. Ini meni traso. Senisi. Adi wenga. Sama pe. No. Hey. I didn't go to the no. Where? I didn't go to the no. No. Yo. Badai. Abai dia sama. Ade. I come so by force. I come by force. Ade. Come try the man jamiti payesa. Ade. Ade. Aha, na Menye bibia na me hu Komfo aso sunda. Ade. Ase isuko na hinu Osaa no. What bother me fa ho bai? Ade na ma fa ma ba munnim fi asem. Sabio se so pro hinimi a ehini wo. Ya wu mi hu Komfo ase esu atata na dade. Wonim dia eme. Wonim dia atum wanyanim. Kache am for some ma so o. Na wonim dia koso mi tirimu a. E ma me fama sam ma so. Nana we say wo jejemi a me wade. Sa wo jejemi a nana me friend nana no dan kase dia guso me kantam kase dia guso nana me ko de magimi se me gina ma ba kantam kase na kwale sama wo dia kire sai me ko obesa su sisi a kamaga are de lesi wo nwura mu woni ne wo se na asie woni ne wo se mate me kana na ntam kase kamina na kwa awre sa de me di agro ho woni me di agro be diu ade na Krache. Ubetime ma omuso kakra na me no wadi nkomo kakra. Omuso. Wedi mekwa haben. Senka mekwa kwate haben dia ba be kan nan. Na no kwasem nie. Meka dia atome ewo enwirem ho a ese woni nsa okakire. Sabia buru sabia nyado ko fitimira me nananom de me di ade ebesi na mi hunu sade we bi da akomfa me aye de me si akonya so saa abakosam yi ene saa mpaninsam mi hunu bi da na empanifo se wie bi na kwakọ wie bi me busa wo osusu se hwan ena na ne wasam enu nti ebe ma na ye usei
Kosi said ye anamo wo se metuo emra woni pa be konso hwese mu anamo wo se metuo bia na metuo no. Nanso me nya asem no poma sibre. Wa wo kaka wotiri mu a wo susu so ne ho na wasem. Therefore we dear because no do wasem na. No be am ni asem. No be any asem. No be any asem. No we dear no ame. Uno obi ani asem. Kaka wotiri mu wura. So no dear me ni so bitimi ayi bibisa. Be ayi ya asibi akere. Ya sa asibi. Mami akere. Aha, no baka kire so mami nkwa asaso nso bi. Na me kire nsa asase no. Ye na nanom asase o mo da mai. Didi nteni kwa asem koso bi. Yes, no kasa ya no ko he. Asem ni si ya che. A chance on cheap pizza. Na ni bufu ya na wutwa so na ni bufu ya no kasa be na etwa to a wo hwa wo kan ya wo de ko. And once we prefer so quiet no ka say se me si asase ni so bi mo ye behwe asase mo ka kire me Meba. Why? Meba, mami sima, meba. Therefore, meba. Kollege me da kwa emu. Ni penyi maya emu abeyi. Ni penyi. Oh. Pia. Boko na nan madaruma. Jina ho na ho kra na nka me bɛn. How ba me ho fi? Me no ba be din komo kakra. Boko de. Akyere boko ne nso nye boko sa. Ku se sabi buru sabi anyado. Me na kwa awre ene ka na sem. Oso opanyini ntena fie ma asefiamfo. Na sabi buru sabi anyado. Opanyina wotena fie ma nkodawe na nka no. Yebu na nkanfa wo ka ho. Enche bia ene wa wo nua bema. Woni masamo ato no. Ya dia. Wosai. No kwasem ni. Makomi nkonwa kase anim. Makọ nananom anim akasa mayi apaye bia wo se me yima me nananom. Nanso me pusu no numu a mentene kankan. Aden. Kyerese me hu asem no ne ti ne ne ban. Na me kasa nananom nso mo fi me. Eti me ne yi no baba ye no. Na me busa nse hwan no ne wasem. Ubisa Osaa kofi no. Se hwan no ne wasem. Ai. Ena wo kire mu kire me se eyewo ena ono wo asase bi ho wantwi kakra. Osaa kofi so na me wasem. Ai sa no kan. Ewe. Wose me ni asem o. Na mo ni asase bi ya bi ho wantwi. Nti o kama ne kosi se. Wo kama ne kosi se wo no wo sa asase no ho wantwi. Eno nti no me se me baba be ho. Na se sabi buru sabi anyado sa ya asase ni nti ena nam so amoaye ne saa. Akati ho kire me. Na sabi makoye Komfo a me wokuru imu. Ni hunu de meye. Nana, akire. Me di dama to sire. Me ye den koye obi. Ahoden ben na me wa. Me de ko se ko fie ni makoye no bone. Me kura wo kan ye. Asase wunim se ye nana nanom ena eja asase na de to. Onimu chefa. Oh, eno na odidi koma asase mu a me ka ho asma che ne se dia oye no enye onyae. Eno se me ne no asem. Me ni asem. Na che se onimu asem ne mo hwe. Me ne mo hwe de na esi. De na esi. Ne nan hunu ana ho. Ne nan na egusu wo ho. Ne nan ne gusu wo ho a hunu ana ne nan ne ho. Den dia no so wa ya e ma ne nan ne ho. Enu na me chese me nso mabusa na nanom ya paye bia wo se me ye me nya no ye. Na me hunu asem no ne tini ne ban. Ene abisa ne mu ye. Koso ana bisa no bona na bono. So wa ye bibi obeka a kirewo.
Sente saa so na say asase na nti na saa de ko na ye ne de a. Na onya asase ne so ko na ne ho ntone. Ana anka no di anka na yesa mom na se no ayenya hu asem no ne pomasi bre no eno no ne meme haw wankasa wonim se enne se de anemafo adane dane niam ama yemfa amamra nya hwe no kantete na niam ante saa nokre yese de ade won no di nya de kom de no nso asase na nya ne de ana menko ha wo se makọ nti e bia na sama bi na aye ni bibia atwa ne boot ana se bibia minim nti onja asase no so kọ na ne ho ntọ no we dia me shaw kasaboa koma to yem nokre ne se de usi kasakra me kra na wo se agume unim ho hwe unim ho bibia anka se bia kana nanom kra beda bibia dia kire me nim ho hwe nya me nim nokre ni unim ho hwe se unim a anka me kra me nu dina se anka me chew me da ase kama chew pa na nso no ni nyina aye ene wo de no ntina na anka me ba na se wo de unim ho hwe ya biom na se na wo me ko ma me otomo yo ekuya no e ofa ya ba ni ya ba ne na ekuya mo no e dia se ni na mi sa papa wande de pede ni kwa chakura o ayu ni mmema sam do so dodo ene ne wo be kunu no akọ ho ama se yo no so so aboni bia ya boni dia ya boni